Anyway, me chacha baby I will be on Saka live telecast here Naija. Adaruma wa share the money pa mienu mi ensabi. Eba ne saa so a eboa. Ema ya hye mu tre. It sounds good. Dudu bi abetimi ya hye bia. No wa share eno ano no. Mechia enkranfo. Mechia Kumase abrochirefo UK fo mechia mu nyina mo amudi machi so mechia mu nyina Bashiru Fayao mechia Stobite Aseda Robert Adikusi Ebenezer Dunya Mavis Nyako Amajima Bishop Belinda Brown so for my minute to say bibia boko Panda happy birthday Yamishra Oma Nkwatenten Radin Tewa She Radin Mani Suye Reverend Tony Ebenezer Ohini Techi Dane Usu Mama Dana mechia o mechia chia mu nyina nyumring na menka mo baby amu bia anwure su nyame de ache Kunadu Mary Ivy Brown Florence Kunadu mechia obia o mechia mu nyina mechia mo First Lady mechia Patrick Anyim Ami adom me hoye bibia boko ni se mo amo Ghana hye so anwure monya bibia di anya bibia anom mo amo America de mi sa de ensan tie de ya Dr. Odro Manchester for here Elizabeth Odro bibia ye de kwesi bobie ansa Reverend Akwa Dorin bibia boko de nyina ye bibia ye semu nyina obia ho ye na chenchirenchi ana adaroma anwiri mechiaw bibia obia agusga sewa oye supaya fori chama na say Lord Mesaluga bibia boko gasi na akwa ni se bibia be yi asantua boajo mechiaw anwumre su nyame de aye adom mo de akyeye o sha eneye on the 23rd of March 2025 Samuel Abuaje mechiaw yes sir salute enti wa hwe de ekona onyame tumi tiase na onyame ogusua so a oye ni packet nse kakra ebeyi. It's a matter of giving up. Once you've not given up, I believe there's hope for you. Enti mechiamu nyina nimse nyame nti bibia be boko anyume ni nkomo ketua bi ni empon koda efise nyina ya bre fasting nti ayemre obompa ya betna machia chise ano ayemre kakra ntia Roger Joseph was papa you did not mention my name. Sorry, maybe I actually overlooked. Mr. Roger Michelle Julissa Andre me patcho Michelle you know sorry. My tibia mode am abunfo as usual you know say me share that say me molding so what I say soft jima Michelle bibia ade also what I say oyo gidi ni a empire there you can't do away with it
So Shadrach saying, yeah, panda fasting the own zen kokwa. Easy. And easy. Michobia, Timantima Modia money out. Dear Mammy Cho, I did to be. Me kasa for about 30 minutes. I have spent 5 minutes already, so I've got only 25 minutes left. Now, on Thursday, make me live on Rhyme TV. Rhyme TV, catch me live on Rhyme TV. If early, you can speak English, and that's all. So, Otebro phone kwa di asham or live TV. Rhyme TV, sorry, live TV, Rhyme TV. Rhyme TV, RIME. Otebro phone kwa di Rhyme TV. Sham ho Thursday here by you na watch na the video dem. Enti aja ye na ye ntebro fo te say ye num bi say no ne charity ne omo aka no. Say charity say on tebro fo. Enti ye num say so opatafo say on tebro fo. Enti ye num say de ye wa de opatafo ha. Enti wo hwa na say on tebro fo amba cho nko ye ho ayesem. Yi first no mikoshia woman bi. Hey, woman yi. Uhuna me wato graphic no working kind. Hey. Tienio mikoshia sister bi o wato graphic na eja working kind. Na me hwe de o this space esi na ni a. O teba stop na esi na ni abre and working kind ni ade. Hey, me twibe sister ya say we see graphic ni trans. Ehuna pa sister. Say graphic na sister na kenkan we see graphic ni trans. Mr. Madriam say, hey, when you stay in your crouching you, the way a sister you see any abrete bus stop. Mrs. Sister, you him and impomechiano cry or you saying what the Jesus. Say, oh, boy, and take that. I'm on 40 pressure. Me na me trip bed. I'm saying, Eddie, I'm going story and sister, you can kind of begin on me. Say, sister, Minia, where's see graphic literacy? Where's no cry and we're turning upside down. Eti mo bi ehunahuna. Emo bi ehunahuna. What you say? Eniti eye Thursday yi, so brofo de. Ayam de nyame asese. Me wo lecturers, any professors our line so. And I'm wo aban payimfo omo maye your masters no PhD in MPhil for no mugula so. Yeah, dean o maye. One day, Metri Biaba studio, Hano, no Abekasa. NMT, Asia about Rhyme TV, RIME. Now the TV is also it's having live on Thursdays, exactly 8 o'clock to within 8 to 9 p.m. Greenwich Meridian time. NMT, me say, me Jimmy Hutum, Mentebrofo, NMT me Rhyme TV home and coho. And no, I OPATAFUOR Yahuah. Rhyme TV ni the great whitehead on any dia on a wisa brofo I had the OPATAFUOR me kasa be say empanyin say enye dantane de bibi e den and na meka enti me chia wo ba bia wo bia say next your first time out here now was subscribe to the channel so that we bia be kama enti me chia wo nwumre biom now me no ni nkomo kitu bi aya emprempin Kodwa Pia Santi and Jennifer Pia Santi. Okay. Aya emprepi. Se onipa unimo identity ya. Aya ema obre. Especially when let's assume say o papa yo defuo anu wo o man. Nenso so unim yie. Aya ema obre yie. Adentia. If you say unim o papa ene nneema o papa betimi aye. Enti o allow ma nneema bi esisi keke.
se ka se Jacob tumfo a se wonnim tumi kura ye friend sa enka woma obi enkodi aduro umu obi nkodi bosom umu obi nkodi nkabiri bi enkoka se ono wadware aduro ono yatete no obi oho a owo believe bi se yatete ne ha ukọ baby to say Benin, Nigeria, some part of Nigeria, Ebunumam, Angunamam, Seshi, and Zama, Yesi, ukọ voter region, baby to say, Klekomone, a baby abusumi, Nupopo, or something like that. Obi GD, what the moon say, or no, I can't to answer your maso, or call you, yatete ahaban bi atwitwa nnua bi ene ya share duro bi ewo mu ne ye de ama no ene wadware enti wono no ogidie bi se wono once wadware sa duro ni de ye punu no na wo awo wudi Jacob tumfu achi no enipa no koba no wabekunu huna na wate pressure de ama na wadwene ye se wono no wakọ baby abanti wakopunu hunto betimi yakum na me question say wo tumi na ye friend Jacob tumfo no great Yahuah wo tumi no unim ne de unim se de ositie ne nyuma te say we enye Holy Ghost asem o we enye Holy Ghost asem Holy Ghost de o kan tumi bi anim hwinsi wo di Holy Ghost no bi agi ukunu with the Holy Ghost now obi ase oba Holy Ghost ni waso da na obi ni wa beda na obi awe na obi aye oniyama ensem fata eno de o ba ye kase Yahuah uni like ni din keke no kora no se obo edina o do techere ma pam e kase edina na uji ni tumu omu a unim niyama eye spiritually in the rest of the spirit within yourself. Do you know what happens spiritually? The entire me obi ntimi ntwi mfa me so no ase no tieni o obi ntimi ntwi mfa me so ena me baby a wo kọ no ho hia me what you say baby a wo kọ no ho hia me say ye Benin na wo kọ a hia me wo dia wo see voter region konfuo bi abe ho me I stayed at the banks of Volta and Easton. Volta region and Easton, that banks. Se obi hwem no ni matimpoku a. Atimpoku me. Matina atimpoku da. So obi hwem no ni matimpoku a. Odi atrofa to on comment section ho. I have stayed in Atimpoku before. I have schooled in Atimpoku Presby. I Makos Atimpoku Presby School da. Mako Atimpoku Asori there. Asori Presby. Atimpoku Presby Church. Mako bida. Matina Atimpoku da. Enti Adome Bridge, you know. Along the banks of Volta and Eastern region, Sojaman district to be precise. I have stayed there. I completed my basic level of education at that place. I know exactly what I'm saying. And you see, our lovely brothers from the Volta region and then Eastern have had countless of experiences with these people. Oh, sorry, and then your bro, kafra. In Tianuanua, Omwa Volta region, any Eastern region. Me no more na atena sa. And I may your woman was sexy. Swati asie. Enti ye ka obi a wa witness minim abosum to me. Abosom ye ka se to me die wie die empayini ne enkabrea jiodifo OPATAFUOR di se. Sa to me die ni nyinara me minim ebia ne de oma hoden ekoka. Swati asie. Minim to me bia ne se de na hoden koka. Nanso Jacob tumfuo de biara da bia de bachi bia no owo tumi foforo a onyi na di ni tumi eni emu hwehwemu ye ni bibi se na de Jacob tumfuo ni tumi no asa
wayi ni nyina aba o de 1,000 years ma Jacob tumfo a sa 1,000 years ne de bia o de tumi foforo be ba out sa tumi we na me de bia me kana asem se udwane na o de o kra ama no udwane na de ho beto no so a ema wasumdie ma me nka no krencho obia ni wo betimi ayo hwi ha me womu a ebomba me so wona edi mi picture ko baabi wona ekose omukoye mi bibi womu ase oma sebenamu natie womu so oma fametade asofo a esoma ema ansori ma betenetinem na me chesika na oma jiminsem sika na omo de akoma oma sofo na omo de sika no ko aduro so said the beya omo crash OPATAFUOR no oma shimisika anase me finances why na sponsor me spiritually why na otanechi a otimi yesane man ye break OPATAFUOR financial supporters na then automatically obeto form now you see Bible said onipa bom tu agina any dia wasra no na ya na Jacob tumfo te so ra ya na wasra nipa efiri se why no obetimi abrede onyame amaso so onyame ma eso a tieni obi nyame ama obi so sister nyame ama so nyame ama oba so nyame pejawa why no so won ofitagem why no so won oba niem malam ben so wonimu nua waposa nyanya waposa tamiewu waposa adrobi wahye dua bosom ahomachem odi odi aba agusuo madware enti wono no ne kra aye dinche wo a odi Jacob tumfo achi why na yesane man obia ni ho no na adia efe ne se obi ko Benin tienie obi ko Benin obi ko China obi ko India obi ko tafiri bibi guni mu when the say Jacob tumfo sorry now o se wo de apra na animu tumi ba so a aduro bi a wadi biara at once a perform ne say obi upa ye check records and history ube hu say ahonhom ni nyinara tumi a ne ho den pa yewo other demigods yewo eons yewo archons yewo tumi akese a okura untimi mfo wani enhu bi so ati ase ebinum ye mo wo mu den enso sa ahonhom we nyinara tienie do ye terrible do ye very dangerous de hu na ehu abo hey Jacob tumfo wo ma kan nyinara forget it tumi bien ho wonsuom our TAD Yahuah na onwane because they know that Yahuah is a dangerous and a terrible spirit. They know say Yahuah is a terrible spirit. Omunim say Yahuah was a dangerous and terrible spirit. A spirit awodin insaso tumi awodin insaso obi mu a obi ntimi ngene da tumi wa ye honhom a Yahuah no wa ye honhom a oji obi tumu a obi ntimi nse ne da oji David tumu David ye de nyenso no agina tum obi ntimi anse David da oji Solomon obi ntimi anse ne da ose mu Israelfo ni di mo achi hye domberima obi enu ha wotimi kan oman Israel to fom da na den na wo di na chi a obi so obetimi aka wato obi so obetimi abre wase minua makesi sem ni makonko sem a me ye nyina anya bibia o me wo Jacob tumfuo ho me wo de oso no kro no che so enti me hu nta me hu motia me hu sasabonsam me hu genius me hu mpayimi a me hu omo sentatia efiri se wona wo so no kro mpo Jacob tumfuo asai wo mo na hwan no ono so ono tia sase so on de ono wo din change Jacob tumfuo hwan tumi ben what ya asase so o say otimi ma obi ye tumi ben brother the o two call Benin koda efurada kem
di okodware efuru hu nsuo di okɔhwi obi awode achi di okodware di ekura ni sika yɛ sei Bible say Abraham ni Jacob tumfuo nante na Jacob tumfuo hyira no tieni o Jacob tumfuo ehyira Abraham na mumu de mukɔ Benia mukɔ Benin still mukɔ Benin mukɔ Nigeria ni esremu a ɛdeɛ na 2 minutes mi hyira no 2 minutes wa hyira wa yɛ paper ɛyɛ paper kɛkɛ ɛyɛ paper no kura ebi wɛ na mo paper fun bi wa ha oh me bag no wɔ inside papers kɛkɛ ɛna saa 2 minutes obetimi di ama 2 minutes bie ni hɔ wasase wɔ so obetimi di gold ahyira wo da ɛnso Jacob tumfuo de odi gold ɔde sika kɔkɔɔ ne hyira o hyira nipa na ne si ne yie ɔma Abraham sika kɔkɔɔ ɛnyɛ paper o ɛnyɛ paper ɛnyɛ euro ɛnyɛ pounds ɛnyɛ dollar ɛnyɛ sefa ɛnyɛ cedis ɛnyɛ naira ɛnyɛ dinar ɛnyɛ de ohunu no. He blesses people with diamond, real gold like this, and the Jacob tumfuo di hyira nipa ɔpae soro na wɔ ma na hum ne na prana atoa fa asase mu na wo gyina hɔ a hwan ne wɔ nipa a ɔno dada wo a ɔsɔre a ɔno ehunahuna obi sɔre a ne ohunahuna obi tietiew uti hɔ udi Jacob tumfuo akyi uti hɔ ɛyɛ de na obi timi sisiw ɛyɛ de na obi timi gye wo kunu obi bɛɛ da gye wo kunu obi bɛɛ da gye wo yere ɛnyɛ possible agye sɛ ɔbaa no ɔmfa no ho ɛfiri sɛ abra a ɔhene no yɛɛ sɛ ɔne Abraham ne yere Sarah ɛkɔda no Jacob tumfuo sane na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ wonim na wo ne ababaawa ne da me Awurade me kum enti hwan ne timi hunahuna wo na yɛ hwan a nobody can bring you down enti me de bia meka me se me mfa ho ne de wode ba bɛsi o wo de wode ba ne hia me de me nsuro me bema etunam anadwo ensanyare a ɛsɛyadeɛ sɛ HIV AIDS sɛ wɔ yɛ Ebola wɔyɛ diabetes wɔyɛ asthma wɔyɛ pressure me nsuro saa yareɛ no saa anadwo bumbo ne pɛmɛ ɛne ensanyare wei ɛyɛ sanyare a etunam awia na nkabiri ne wiedie ne sɛ nipa me nsuro saa nneɛma no adentia because deɛ me wɔ no sɛ AC ba ɔbɛ return HIV AIDS oba obe returning me mfa ho ne de wo kan eyem pimpim na soliti a David eyem pimpim na soliti a Yesu eyem pimpim na soliti a Abraham eyem pimpim na soliti a Jacob eyem pimpim na soliti a onyame man and at the end of the day they were all brought down nyankopon bring you obia down enti miminim say any pimpim soliti a me I will bring them down. Me dear minimum we ask your prayers. I always pray. Me the apra na the bompaye. Obi oni manam biara. Ma sorry baby anim say e ya apra na me de nam. Me e ya apra na me nka bibia apart from apra na no. If you say apra na enso no de ma sheda ye investigation and ma bompaye. Ana ma twa nyame ani ana onyankopɔn ayi ɔwɛnfo kronkron ɛna wakyerɛkyerɛ me mu sɛde apra na ne te ne adwuma apra na ne die ɛne die nti a Jacob tumfuo de bi ɔde apra na ne yɛ adwuma I know it me paye apra na na apra na no so de ɔ paye a ba bie ni hɔ a obɛgyina wonni nkunim me paye aprana na me paye o me paye Holy Ghost me nye bi da me paye aprana nko a eno na menim se obi nim ni Holy Ghost dia me debate no e ono na nim ba me dia aprana na menim if we say from Genesis to Revelations okro bi a Jacob tumfuo di nkunim bia no
Baby a Jacob tumfuo ko ye bia no ho na apna na na ewo ho ho na anyinam na ewo ho na ye hum oja ehye enti apna na menim enti me ya apna na ba da apna na mu na me firi it belongs to me enti se to me bi wasase so no so no ye tender God or a God of storms. I'm telling you, before that spirit became God of storms and God of tender, no, not the original 7 tenders of God, no, it was there. And you call a serum, you call a mem, you call a santi, you will abusum ni bi wo ha say, omutimi kretima apana tender edja. But obetimi edja tender nenso so enye original. Eti say Jacob tumfuo ne de no. Hey, say Jacob tumfuo apana no ho. Wo de wano bokeka, mo amudi machi no. Sa wo pese mo hu se de siti aba me nkyero. Apana no na wo de wano paya apana na. It take you 12 hours. Wano na wo de abono. Say be our sorry anopa 6 tienie anopa 6 upaya prana be a ukwa adwuma upaya prana wo fie upaya prana it take you 6 I can say 12 hours ansana ejana waso no edum it take you 12 hours ansana ejana waso no edum and into a study a mo amopaya aprana ni nyina no se wo ne obi tifia tienie se wo ne obi tifia anase obi wa adwuma mu a ubo se all of a sudden no otan ba na otan onpe wasem wonne krompati unimdi ntia obi opai apra na bia wo tekere ma enye ti se ja enti obi ahunfi tini mu obi owa ni bone ontimi ntie wo voice da because o voice no otia na ayese fear and panic na grief bi pese e kire sana apra na ne tie wo spiritually. Sana prana anetie te me aprana to me in nsam ne si enti bosum bie ni ho wasase we so oso betima gira manim ka mesel ti na me konfuo fa me nye rough konfuo ontimi fa me nye ombo ma asem so because me sori oso anadwo a o de wada ba me no bosum ne be dele na bosum na beka kire wo say hey oso afoforo na ugu nsa hwe yie ne din wo patafuo de wo ammo ahu nsa. If you say ye dia ebi abo amo mawuo eye dia ebi abo no kwambone so amo madwuma abo won eye dia ebi abo a omoti ahokyerem e wo kwambone so enti wo konfo no pese wunya asundwe a emudin opatafo no kwambone so enye sa bosum no kura bedwane gyaw and that is it osina Jacob tumfo ote abosum nyina so nobody can bring you down. Enti me mfa wo no secret court a wo join me mfa wo no fraternity se fraternity ni secret society na wo join no omo otumi ankasa na wo jiwo mu didi a ma bie kwa na ma you can call my spirit at night. You can call my spirit. You can invoke my spirit. Conjure my spirit to appear in your mirror. Do it. If only you have that power. Do it. That's how to conjure my spirit. Now me appear in that mirror. Now me bow down. Now be who say, hey, why you mistake? You have made the biggest mistake. Kobusa asofo anu omu fi say, omu malam. Ewo akonfuo hyesuase. Enti omu de opatafuo beko no omu daily opatafuo. Enesa asofo no omu regrete. Ko mu hu yanko man fama nko. Ade dia ebi mawu. Ebi maame no mawu, ebi no adofo awu, ebi no nsori atofom. Minia, mindwamanum. Why you betimi bring you down? Nobody can bring you down. I'm not afraid of anybody. Not even the terror by night. I am never afraid of anything. Not even the terror by night. No witch doctor, exangoma, whoever that it is. No fetish priest or priestess. No, but you will not even try. No principality powers, rulers of darkness, the wizards from a higher dimensions, from the cones and covens. No weapon can function against me. Because I know that no matter the number of people
who withstood against me in life. When I go on my knees and I begin to engage heavens, you can't stand it. Say me come anymore. Na me butu onyankopon nyunasia. Na me tie mu frɛ apana nanso no. Na me tie mu frɛ onyankopon tumi no. Na Awurade decide sɛ wo gye me so a. De wo yɛ no benu ho. Eti wo na wo so di machi no. Sa wo sɔre gyina wo na so. Na wo tie mu a apana no. So onyame ka so de gye wo so a. Obi betimi abodi. Me say wo pese ohu de me kana. Wo de osɔre anopa. O se sunsum no pe. Ense honam na ye mere. Bia why you weak spiritually. Why you weak? Wo de why you mere honam ni physically why you mere. Wo de osɔre a, just 1 minute. And one me pay apana na. Me pay bi komi papa fie. Me pay bi komi maami fie. Me pay bi komi nan fufuo mu. Di one me sere koba. Enso so o wadwen bɔne wɔ me ho. Die odidi bi nsɛm enso ɔkutia me paya plan na no na fa wonum asɛm di aplan na n'akyi usɛ de osi owuo nko owuom de osi obrɛ no Awurade ma me mmerɛ paya plan na ne kɛkɛ ɛmmɔ paya bebree ɛnkasa bebree no ane sɛ me paya plan na ɛno na me yɛ gyae de aka no fa ma plan na tumi na hwɛ de ɔbɛyɛ wɔ mo aplan na tumi no. It will cause your enemies to lick the dust under your feet. They will keep on gossiping and saying nasty things about you, whilst God will be crowning your effort and catapulting you to a different dimension and making you great. So their evil assumption and how they perceive you to be, it will never come into fulfillment. It will be nullified. Said you were townful pell say and Cardian Chino and Muguasano. Sister, Sorigina Najo, Obia Dano, now is all yell Nioma. A drama do Obia Dano, also yell Nioma. Obi call come for all day time. By phobia to Anajo, confubi good son Najono, Fapran and a visitor. Ufia by four Fapran, me say, Ultimate Cassa, what pie apana 21 days e dia call ma fie dia call papa fie obiti won ma wo se won na hawa onwuda apia na be kuna to let me show you something. Psalm 104 verse 7 to 8. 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 Let me read it out. Now, wasi wanim kanti edwane wo apra na ninti eyentem koi tieni o apra na ne wa apra na ninti your voice obi no anya ho ji wukunu odi opata brade ka obi no anya ho de wakoba bi so waji wukunu ena odi opatafuo achi obi ji wo nsam nhira firi mu o hini bi di wasase firi obi si ono de wakotena ba bi o sen ogu anim ase ena wo akode wo apra na tumi wo ho wo apra na agya wo apra na nkrante wo di nyina wo ho ena saa nipa ne te wo no de boni di ena waye din na to wo ye de sori anadwo nipa koro ne boni din kanche ye ne yoma boni sompaye boni tiriswa deja chere ne se nyame wo ho chere ne se uni apra na no ne nam na o kan bible was na James ni John there abra wo pie ba na Yesu show na nimu din ohusi wo mani kosua no ne wo mutiri na danija Yesu show mu de was we de wo mu ye boaneges we mu ya apra na ama nobody can take you down. Obiti adwumam ene ono udi wani oti adwumam oye hwan. Who the hell does he or she think he or she is? Ono oye hwan a say me di wani hwan na se ono oti ufie ho a odi wani hwe sori anadwo kansem yenu miensa penegu na pampam obebresa onam wiase obebresa sai ni panada na dofo nyina be dane na tamfo
meka ne kora kyerɛ me de apra na ne nam o me de apra na ne nam me bɔ me nsɛm kora apra na ne firi mu ba me din ɔpatafoɔ no ano to ano ɛyɛ apra na nti edin no dede wɔ ho ɛyɛ dede wɔ edin ɔpatafoɔ no ho hwɛ obi betimi de wayɛ rough obi ji wadwuma afiri obi gu anim ase ɛna ɔno se wɔn akɔtɔ ne court hwɛ na ne court na wa join no ɔbɛpɔn occultic meeting ni bɛba na wote hɔ twɛn no na watena ase bɔ ne tiri so de gya asɔre anadwo de so ma kantie gu ne tiri so paye apra na ama na hwɛnsi wɔne ne grandmaster ne tirim next time wɔn bɛsua nyansa hwɛ Psalm 104 verse 7 to 8. I think I've read the verse 7. Let me take it once again. I say, when you can't ejani plani, wa prana ninti na eyentem koi. And me problem ma wa hoso esini call abomu. De wasi si amano ho mepo aninguasie. Aninguasia dane mepo. Eka adane mepo. Ahochira dane mepo. And now me chill because woman say ye working na ye de yare ye be chichire watare yare ye mepo ho ye be chichire wapare atare eka mepo ho e na wote ho try and see me obi antimi nsizi me obi ntimi nsizi me can say misika kwan because misika ma connect me spiritual pipe no e da plan na anim etime tiemu a ne nsuo na bie ebiegu meni machidifo so ebiegu wona epa adwuma wo omudi machi ebiegu wona epa yaresa ebiegu wona amane ato wo mo ebiegu wona omo se omo sunhwe afiri ho na eje biara a ya so ewo nipa barabo mu sansuo no edusu a edum oh ye lose me nya mredaw na me nipa bi am a very bad person me not in an essence say me nipa bone me bad because me timi forgetting yama na mama what I misbehave adin sem hunu saa na mama ayel ho say wo den wo aben obi entimi na mama wa keka de animu a na nyame ya adom na me se me visit wa French ni beka just over feel it très bien wa bon say yes bibia fa o minimum bon say niema ni namumu you know Psalm 77. Go to Psalm 77. Psalm 77. Let me show you something over there. Psalm 77. Let me show you something over there. Sorry anajo. Who do obi adano? Sorry. Me say bo atamfu triswa deja. When you naked yourself and pray at night, it is never evil. God instructed some women to do the same, and he instructed Isaiah to do the same. You stand in your ashes. Pe baby kitu be nefa enso kitu be pete ho. Ne chine maunantie tia form. Enhyem paboa. Hey Ronya, he says, Papa, vous parlez français? Oui. my French teacher died because I never liked him. Because he was that type. But I can speak a little of it. Right? Now, Psalm 77, verse 15 to 18. Psalm 77, verse 15 to 18. Let me show you something. Now, ebimu kasa, me show mu din. Sister, nobody can bring you down. Nobody can bring you down. When people talk, I just look at them. I look at them because I know, say, when I decide to respond to them, say me, nkrofo kasa, me show mu din. Me feel omu because say me say me buawa. Oh, why the bejo? Because 2 minutes they are so I don't know me nan. So for beya. Bishop will be what Ghana or say OPATAFUOR so why you say call me my jiwo for OPATAFUOR himself or boy.
Let me show you something. Psalm 77 verse 15 to 18. And when you making kind, was it what the son a G will mind? Ewurade de ne nsa na G ne mind. Ewurade or de ne nsa na G ne mind. Or de ne nsa na G ne mind. Tieni o. What the son a G will mind? Jacob ni Joseph mano. Tieni o. Ewurade de ne nsa na G ne mind. Jacob ni Joseph. Ewurade de ne nsa na G no. Ne Jacob ni Joseph ni kwa. Wonya na wo. Na wo di Jacob tumfu ati aye den obi so obetimi asisiw. Aye den obi timi sisiw. Idrana do aye nioma. One of these days at night, what I've been doing, I'll put it on camera for you to watch. You see, the last time I showed you something, a spiritual direction that involved gun shooting that I did in the bush. I had series and countless of calls. Say, Papa, you are not a joke. You are not joking at all. Is that what you have been doing secretly? I say, yes. I command things that are not to come. I don't fake anything. I'm real. I say it as how it is. Me will be me criminal works biya. Me no ni and she hu biya. Na yewa ma yew menjo. Sanam subaintie. Let me show you something. Tienie me kan bibia chero. Psalm 77 verse 15 to 18. When the waters of this earth combine their powers together to challenge Yahuah, the great one. Look at what happened. Tieni abra ensu awa saseso. E kan won tumi bom so mbe sori. Etia Jacob tunhuo. Tie di oye wo mo hwe Psalm 77 verse 15. Wase wo de won sa na je wo man. Jacob ni Joseph anon. Asuasu hunu wo Onyankopon. Asuasu hunu wo na wo bobinim. Abunu mu woso. Tieni o abra the water bodies. They connive together. They conspire against the great Yahuah. And at a glance at great Yahuah, something happened. There was great thunder, earthquake, and lightnings. And these water bodies, the gods that reside in them, they took to their feet. Omujani. Abra ensuo hu Yahuah. Wanya shiu tienie wodi tienie. Psalm 77 verse 15 to 18. Wase wodi won sa na je wo man Jacob ni Joseph manon. As verse 16 wase asuasu hunu wo Onyankopon. Asuasu hunu wo no na obo birim omyem hye wo mo abosom hu Yahuah no omyem hye omo bo birim eya asante kasa ye kasa obi abobirim an ye mashe no ne ye mu hye no abunu no woso verse 17 wasi amunu kum to asuo biribiri ewiem ton jejeje wo jamno wo janno so papai anyinam wo apra na bubo mu ehum di chinhia mu anyinam hye wiase asase popoi na ewosoi omo Jacob tumfo kete no enti sa wo hyase sa wo bomba ya wo fie ho be jejeje ehum bi ni agyan bi beto anyinam bi bepai na de watena busua ne so ache no so ye wo faw we ye uni we ye hwan ye no so omo obi mpagya. I'm telling you sir plan na ba ko pekasa obeto form no wawu wo betimi aka kire me ba se o mani ni na me ba no mami me ba no de na no keke ne kasa me papa ne opatafuo but o mami ontimi nka kire obi obemi se onye yi ana ontimi nka kire obi obemi se me kum. Because once assassin will be pay through and over, maybe kun. Mia mekum. Enti me will be bemi, I want to be family rough da. Intina nkokrafo ni mpanyfo na abobra ne di machi no. Uhu sa brante bi di machi. Adentia. Ne betimi akum. Na edi opatafo ni ba bi efiri. Onum de efre sa wo Jacob tumfo na henie. Now say, obi si obi kum. Wadi de ya abosom be ya. Ensuwa hu Nyankopon no mu dwane. When the betimi akasa wo mabɔ wasesa me ma wasere na adi.
Wɔn ɛkɔ Benin, wɔn ɛkɔ other regions, wɔn ɛkɔ pay tumi, wɔn kɔ yɛ no. Tuni mo ebinom da efunu adaka. Tumi no ɛma ebinom ɛhwie ɔba wawo ɛhwie n'akyi adeɛ. Ɛne kura mpo wunsa nya nkwa tenten. Ɛne mpo wunsa nya nkwa tenten. Na Jacob tumfoɔ deɛ ɔfa adeɛ a omisa wɔ bi. Tienie okɔ bi a ebunuma mu kranka nsuo bi kranka anase apapɛ tienie okɔ apapɛ hɔ ana okɔ anwonamam na akɔyɛ bibia saa nneɛma na akɔyɛ no agye sɛ bosom na ɔwɔ hɔ no mo ɔma wadeɛ de brɛ wo kurom bosom na ɔbɔ sɛ ɔyɛ awase okɔ afa besi wei kogu ha fa atokɔ fa sika wei kɔto ha fa wei ekogu nsuo bi mu aw okɔ a ɔmbɛka saa kyerɛ sɛ fa bibi wei kɔto nsuo bi mu ɔmo yɛ saa deɛ na then they are telling you say saa bosom na ɔwɔ baabi akɔɛ no ɔntumi mma wo kurom ɛmɛyɛ bibi without seeking permission from saa tumi na ɛwɔ area hɔ no nanso Jacob tumfoɔ deɛ ɔyɛ adeɛ a ɔni permission bi amfiri obi ahɔ he takes it once he wants it he takes it. Nti mi nsuo tumi nsuo no mi nsuo no sɛ ɔde me ba ɛkɔgya ntoa nsuo nyama a mɛka kyerɛ me ba no sɛ ɔnkɔda ɛdura na adwoa me mɛkɔ antoa hɔ mepɛ koraa so a menkɔ ebi wɔ koraa wɔ nsɛm fata yɛwɔ abosom bi wɔ koraa ɔmo nsɛm fata sɛ mekɔ ɔmo hɔ bosom a ɔyɛ ne ho so ɔyɛ stubborn te sɛ tanom ne bea mo ne bere mu no ɔmo na ɔmo yɛ ɔmo so ɔmo yɛ ahempɔn ɔmo ma na no ɔmo yɛ mistake na metutu me nan na mekɔ nsuo ne so a ɔmo bɛbɔ ɔmo nsɛm ama me enti me obi di me ba bi koja me ka kyerɛ me ba ne sɛ kɔda gyae de aka ne ma me anadwome na me yɛ saa nneɛma no anka ka sɛ yɛngu me ɛyɛ ma no na me de te ha na me kasa bebree ba ak yɛ kume try and see. Open your Bibles to Revelations chapter 4. Revelations if you have your Bibles with you. Revelations chapter 4. Revelations chapter 4, verse 2 to 5. TNA, Revelations chapter 4, verse 2 to 5. Run to God. Run to the presence of God in prayers. Soak yourself in prayers. Bompaye. Sorianato. Bompaye paya prana. Me see jai de oki kani na jaika. Now the biwa me paya prana. Me paya prana me engage light me tender no. Me di me tu ra me fie, me tu ra me ma me fie, me tu ra me nanfufuo, me tu ra me adwuma na de wate adwuma mu ose obetena wani gye so no. Fa tender ne nu na se. Fa nu na se. Me see yes adie we. Every 7th day, 14th day to the 21st day. Ubehu nyoma a obese wo. Ubehu revelations a ubehu. Revelation chapter 4. Let me read it out. I'm reading the She version. Revelation chapter 4, verse 2 to 5. Verse 2. Revelation chapter 4, verse 2. Wasina entem ara nami wo hunhum tienio. Odifo say he was in the spirit. Na owo hunhum. Efekeke. Wodi ahunwa bi asi soro. Na obi te ahunwa no so. Odifo say abra na ni bie na no wo hunhum no. Ohun se omudi ahunwa throne bi abesi soro. Na enipa bi te ahunwa no so. Na tie de okọ kyerɛkyerɛ no. Na de oteso no. Wo hwɛ no a ɔte sɛ ahwehwɛboɔ ani bogyanamboɔ. Na nyankontɔn a wohwɛ a ɛte sɛ ahamono boɔ atwa ahunwa no ho ahyia. Papa na ɔte akonya no so Jacob tumfuo no yɛde ahunwa no si hɔ kɛkɛ. When Jacob tumfuo decided to reveal himself to John ɛwɔ Revelation or man except a pictorial view of what happened in the rest of the spirit. He revealed that he gave John that opportunity to see it. And look at what John saw in the rest of the spirit. TNE. Now, verse 4. Was in the ahimwa aduonu nine atwa ahimwa ni ho asia.
that big throne akonya kese na isi hɔ no ɛho say ɛna 24 thrones asa twa baako no ho ahia enti ɔno Nyankopɔn koraa no na henie mu no ɔsa wɔ aman hene akɛse wɔ hɔ enti wo deɛ wobɔ mpa yɛ koraa na sɛ Nyankopɔn amfiw a na aman hene maako 24 ne ebi bɛgye wo so verse 4 I am reading the verse 4 ɔsɛ na ahengua aduonu nan atwa ahengua no ho asi na mehu mpanyimfoɔ aduonu nan sɛ wɔtete ahengua no soɔ hyehyɛ ntadeɛ fitaa na sika botire bobɔ wɔn ti sika this something like this 24 elders na sika gold pure gold like this raw gold like this na ɛbobɔ wɔn ti sika bobɔ mpanyimfoɔ aduonu nan ɔmo ti na ɔmo atwa ahengua no ho ahyia that particular throne ahengua no Jacob tumfoɔ no ɔno bɛtena ase no ɔsa wɔ sub chief aman hene akɛseɛ yɛsi wei ɔmo yɛ aman hene akɛseɛ mako 24 the 24 elders gold like this ɛbobɔ ɔmo tiri now verse 5 ɔsi na ɛnyinam ne ɛne ahodoɔ ne apra na afiri ahengua no mu firi adi na ogya nkanea nso a ɛyɛ Onyankopɔn ahom nso no redare ahengua no anim when you run to the throne room of God, these are some of the things that visit you. Or see ahengua no ho no apra na nso no there was 7 tenders. I've told you that the tender in the kingdom of God is 7, but it's beyond. But normally he uses the 7. Apra na nso no ye wode eboro so ho, but normally no Onyankopɔn ye ota use 7 no. Ohu 7 tenders. And ohu Onyankopɔn ahom nso no. Se o matwa ahengua ne ho ahia. Na Jacob tumfuo timfimfin. Tieni o verse 6. O say na ahwehwɛ po ɛte sɛ ahwehwɛ wɔ ahengua no anim. Na atiasefo baanan ani ayɛ wɔ n'anim ni wɔ n'akyiri mama wɔ ahengua no ho wɔ mfimfin. Na watwa ahengua no ho ahia. Tieni we have the living creatures, the 4 living creatures. Almost so watwa ahengua no ho ahia. Then obi etimi firi baabi no ono abɛhyɛ wɔ bɛteɛ me yɛmfa duro ntia me o ɛna ukotu aduro a me nso cause me ni Jacob tumfoɔ ne nam me come nkotodwa anim wɔ mpaebɔ mu a me nim bibia ɛka apra na no ho na me hyɛ ase sɛ me tiam na Awurade de apra na no ɛhyɛ ase sɛ ɔmo de responde wa ore ɛbɛho sɛ ore ɛbɛho entimu obi no hu na sɔre gyina wɔ mpaebɔ mu wo de wa yɛ mmerɛ na wontimi mmɔ mpaeɛ wo de wo yɛ ya wo de wo kɔda sɛ me paeɛ apra na Awurade mi kɔdai minim de ebesi na so me paeɛ apra na bi kɔ me fie me pae ebi kɔ mabusuam me pae bi kɔ me nam fufuo me pae bi kɔ madwuma mu me pae bi edi gyina dan a me dan mu ba bia me wo bia apra na ne nya adwuma na hwɛ de ebesi nobody can bring you down obi kɔ beni obi me ba excuse me let me show you something. I'm coming. Sorry. Now, obi ko Benin, tieni. Obi ko Benin, obi ko India. Now I call lesser spirit bi ho. Okwa I see spirit ni mano ska, right? Spirit ni man ska. Omo na dwuma nkoso. Na spirit na ka kire ne se. Onkofo maame mra. Onkofo papa mra. Onyi we mfa nkopeti ho. Fa we ko hye ka kwam. Now the kwa obi bewu saade we enti saade we enti we this foolish thing, this foolish people we enti this one
Sadi winti paper winti obi kum ni nua paper winti obi kum ni nua winti obi kum ni nua sadi winti obi kum ni nua na okuni wia na sunsum na maniska na no so o ma ne de ya tie ni o o ma no e be a political appointment o ma ni business o ma ne nioma sa BBC BBC hero right now BBC in the realms of the spirit onyankopon on regarding say sika o ne kire wa de we sa de we se uwo bia ya asase su ho sika onyankopon on regarding we say sika we nye sika ma urade hero enye sika ma urade yen na yesika ma yen what you say inti say oko Satan ho a we no odi hira we no ma obi now saade we e da me say we na yesika ma urade we no obi dwane to adu koptumfu a odi hira no we pure good over 7 grams e bi go so now Abraham dwane to awurade no oko Melchizedek nchen tienio Abraham dwane to awurade no oko Melchizedek nchen no or the gold in the koche yen so Abraham wanye sacrifice wankum obi ba na den abonsam de agisi o ma on spill blood you can say blood the blood of an innocent person and san wo ma bibi adi na Jacob tumfo de wohia yesuti da no wadasore no watole eno pe asa na Jacob tumfo ma obi ni eno kura wo se e den na be den wa ye sister yena yeti asase we so yena yehu nioma we ya yen we because of these things because of sanioma we want to kill ourselves, we want to destroy our brothers because of this thing. That's why politicians are killing, chiefs are killing, queens are killing, businessmen are killing because of this thing. Because of these things, they are killing. Show me a single quotation that confirms that when Abraham and all our predecessors, when they ran to God, God blessed them with this. Abraham nana Kaiser, any Emperor Caesar, any nana Kaiser or Augustus, Tama no tia konya so no tie ni yo. Tama no tia konya so no. Abraham omuko Yesu woko confronto no busa ne say. So esese onipa etua eto ana. Ose mu ma me kwensi ni bi. Ose we hwan ne da so. We hwan ne da so. Ose Kaiser anase Caesar. Ose diwa de ma de sefata Kaiser Kaiser na fa de sefata Caesar Caesar. Now okan sa asem no. Na Yesu ni sika na ne ho kire. Nanso Yesu nam se woni Jacob tumfo na nam ntino. Wa regard we se sika. Oka kire Peter say. Fa o musika ma o ne ko epunim ko to net. Ubachi fish bi. Ubon se sika kokko gold say. E she fish na num yi ne ko sesa na gi sa o mu wi asesika ni bi. Ne fa ko tuo maka. Me pesa me kire o say. So oni pa dwane to awurade a what is sika kokko what the diamond what the nioma onipa enya bida ena wawu eno no di hira no eno na awurade di hira ni pa no eno na awurade di hira ni pa no dwane to anya me won pai bom ma obi nada ukoda efuna daka mu o India ukoda efuna daka mu o Benin ukodefuna that come because of this wenti ukodefuna that come wenti na ukodefuna that come wenti ade wenti ukodefuna that come
wenti ukode funa dake wenti ukode funa dake wenti no wasori ahomate a yahye ensu a ebon kankankan de ama wa odi bedware oya funny wenti ukode funa dake wenti uhwe nyame anim akun maame uhwe nyame anim akun papa uhwe nyame anim akun obi ba achi akwala bi akunu atwa ne body parts bi akọ sacrifice no e de apesika dwane tiwa Jacob tufuo dwane o de dwane ne beka kire nse ho kirew nioma nkoyiye nioma agija nioma asey dwane o de dwane ne bra ne hwese nyankopon ntimi bejaw munnim nyame akwan o di calendar achidi akombede o di sa o mo calendar na achia sa akwa kokko no o di na achia ne akombede paper note ndi we paper we akwa bi na choro so paper note we paper note we paper note 200 paper note we paper note ebini we 300 paper note ebini 50 paper note ebini egu format ebini egu hard ha ebini egu hard paper note 20 anadwi obi beku ni maame week obi beku ni yere obi beku ni ba obi be twi slay queen bi akuno atutu ni private part e di akopesika Benti obi beku obi moni na ho kan tu awurade na okra be ye den okra be ye hye obeye nam odije komtumfu achi opelo opeska obema obi but wadwiri ya ontanta otietie ni oma bebrebe enu ti Jacob tumfu ose adwene ye ni ntanta no eri hu nanim onyam da tieni o se adwene a divided mind, a divided attention will never see the grace of God. Adwene ye ni ntanta adwene wadwene ye won ntanta wadwene ye mienu enti ama wuntimi hu nyame ani monyam ama wuntimi hu nyame ani monyam osi fa wo nyinara eni wade nyina eni wakoma fa do wawurade unyankopon na obeba wo de ope umpe we uda so bi tu shuo na chi udi tu shuo achi uda so ti tu shuo achi sister o manu be da hwe wo mo obi kura abaji ukunu na wani su tatu obabu o de tons ni holy ghost fire e di tutuo ba ko sana ya gide ense se ye gini age afiri wonsem na ada no areho kristofo a omudi areho hye esum ase eno wonsa. I'm not against you, nka sa odum nsa metan da bi but obi o ha ne nsa na onum no de areho ni sum odi areho ni sum odi num nsa ni nyina ne se na ade ba ku bi e de mi Yankopon ndi mi hwamo misra na de na ma ya minim se o siesie ebrepa mu bo so odi amame se obi se mi din an ha me minim se onyame na chifa nipa o se mi na me fa di damfichire me na me hohuru nipa o enti on se Jacob tumfuo benwa ana se o ben Jacob tumfuo a emanfo be buru efi aka nioma ensan fata ene dia goose nanso so woni die wom woni die wom ne se eduru one se Jacob tumfuo kaso wo bamu a obefa no ahohoro ho na anobone ne tetrema bone ya de cancer bone agu hu nyinara wa ahohoro ni nyina firi ho na ho ate se krogen enti wo mo na o ma adwene ya o mo se wo ye this no afo mbaba be hu no koda ne se nye sa na wote eye nipa na asel. It has happened to me. People had a different perceptions about me, a different thought, because people took to themselves, say, now they have discovered the truth and they are in shock. Only a shock, say, so it wasn't real. Jane tu aje ko tufuo. Odi o ntimi mompaye, minim se wa ye mere, wa bre. Nanso zuni o se men sa nyetia se enso woje. Nti sori anadwo a no abompaye
useme paya prana jai Holy Ghost. Me see Holy Ghost can never help you. Upa useme boa. Upa se uhu sa asema me kame boa. Holy Ghost was invented. It was invented. One day I will show you who invented it. Now, sa asofo no muka Holy Ghost ni nya check one life. Omu nyina ya azan. Hwe Nigeria asofo muka Holy Ghost, omu ya azan, omu fake miracle, omu stage miracle. Hwe South Africa, hwe Ghana, hwe miaye, omu nyina adenti na tumi bi wo mu a enko omu di omu be fake miracle. Ko omu nye fake miracle. Adenti na osofo ye fake miracle. Adenti na wo hihye ho ekoje obi hu asem o ma sofo ketwa agi obi hu asem ema no abeka no obedwam adenti a eno so na asofo no ye mo ya we asema mi ken enye se opatafo na mu ade enye se opatafo mfiri nyame oye evil mo ya we asofo dodo na mo fake miracle na adenti na enti nyankopon na mu di na chi no ontimi nya miracle a ade na mo force mo adenti na mo force mo nyankopon timi nya nsenkyerene a why should you force yourself if your God cannot do miracle? Why should you force yourself? Why should you stage miracle? Why should you stage prophecy? Why? Your God cannot perform miracle. Why should you force yourself? Why should you go to a man to give you some ring to wear? Wear a ring that have performed some enchantment and bewitchment on it, a sorcery, and that have had impact or meditations on it, so that when you use that ring, it can pull crown to your end. Ad India. Men sani omani nyina minjinji. Men ka se ni ho. Minjin bi se sani omani wo tumi a ebetimi aboa me. Ewo omo a ewo etumi wo omo so. Me dia me ni Jacob tumfo ne nam. Na ma so na hwese so. Ma hwe tro na chi nanim. Ma ye research. Ma go into details. Eniyama a ye Jacob tumfo ho niyama omo de asie. Ma ho kwan ne nyame njo. Me nyame njo na obebre. Nyame njo na obre. Me nyame njo na otete. We dware nsuo ni bia che. We di moto ni bia che. Die na onye ye. Jai sa niyama no ma ho kwan ka se urade Jimmy na no ano no ma urade njo. Ne nya peace. Paper winti wa bra be paper winti wa bra paper winti o wa bresa paper winti wa bre oh ma ho kwan keke o ma ho kwan keke na se de urade eto man ade ma Israelfo no obekai o enye boni awa yo sister obi ye boni kura che won so urade ji no ma ho kwan keke accept God keke ji nyame ni di enye nyame na omo de kire mo no enye Holy Ghost fire no ji nyame papa ni di no kura nyame na otimi yen se kire na ji ni di obresa oti America obre oti Canada obre oti Germany obre odakura untimi na utimi se owidie mu hwehwe enti unyane ntu awurade no wonje o ka sa onum wi onum nsa opema waye boni bi nti nyame ontimi nje wo wana ka kire David oye boni nenso so oye boni wi a o se awurade jeme Solomon o se awurade jeme Abraham o se awurade jeme Jacob osi urade jeme Nathan osi urade jeme Odifo Samuel osi urade jeme Odifo Elijah osi urade jeme Odifo Elisha osi urade jeme Odifo Noah osi urade jeme Odifo Melchizedek osi urade jeme Odifo Zadok osi urade jeme urade na njew ma urade njew na obredo to obredo to abruchire na wotin kura oni asumbi okura oyale sese ma hu se oni ahoden also ye ade kakra bia no wani so biriw o nante kakra bia na fifirete na onum nsuo tete hu se obre ankasa obre sister obre ankasa bra obre ankasa oridie mu hihye onye ma nko yie obre omo te Ghana
omo amte Ghana omo bra omo bresa enso so bosome ai aban no we kro mfantua nka bebre omunya we as pay bosome we ebi mu omu 100 euro we onya no as bosome pay 200 euro onya ebi mu ye mpanyimfo omu pay omo agya na 300 euro be 4,500 4,800 5,000 we wa bresa san wanya we wo Ghana o bresa ben urade keke ben je kompunfo keke wo se da me kan na obi asimachi na obi de nam wasum na okeka nsem osofo opatafuo de mfiri nyame ana onye papa o oye false prophet ne nkyerɛ nye papa enti wa de pa na maka emfire urade de pa na ma kyerɛ ma ya osi we de manfa quotation amanti we de emfire urade ebi bre papa okra kwabna o bre okra ya o bro o bre papa o hozel akuya o bre ankasa o widie mu hihye adwa o bre bye nyame adme be shia banada unsubscribe ya subscribe to the channel. Why nyame shira bu nyina